Odan CTC TV. The American Piano of Anissa. Odan for na Jatum. Tell party. What I say, what Jatum? Tell party Jatum. Odan for Jimudi. Monty Tum. City TV. COMOAKU. City TV. I want a place, Michelle. Blaster place, no. Ghana local place, no. All of Biache. City TV. City na. Keko. Boa. Action. Mommy, upon what corner? Yamiadum, Nakoko, the young quache. Okay. Number 24 say. If I tell a family vada or to Nadodona from a brown boat. Black boat. Okay. What Akotia? Which Akotia, I this deputy organizer for constituency. Oh, okay. Now, not the Akotia by election, Ebasu, you know. Sana who said, Chromiana, Aquaria. Oh, my boko, dear, by a police for near soldier for and yet say be on Baby Brain Fry, on Baba Boy and Wobines, here, election never corner queen. Ama koi akotia ya chini din bebre akotia o map mu baba koi maso koi ya ne adija enti se ye koi ye pempuntu aba ye betu enye NDC enye NPP aba ne ye to sisi ya yigira ho aba ye betu enye due eye empuntu aba efise ye se ohen ba na ne papa ye de eti ase na okoto aba na otia no dia se dipa ne papa nti ase oba de kwa no akodwo mahama ho na John me pa so me so me pe bibi say na me daba akwatia John ofem ma sa na mo de ye onabo okoyu yan fa amana na do wa hwe onabo okoyu ni mu da eti na ba ne ye sra akwatia man omonto aba no emfa ma doctor lawyer bedi akon bedu omonto man na ye kuyi enya ntoma pa enfra ni emfa enoma entoto akom ye kuyi kwan wo hwe kwan be bia e basa ya ni omo bofu pam e wa kede udukeda almost street bibia mpatam na ye no kwan kota ya ne kama udu asama kese pumpon ba ye kura kwatia akachiri enti yesre ye kuro yi yesra adofo ahema no ne ahemfo wokue mu se ene du aba ye koto die enye NDC enye NPP mpunto aba ene ye kokoto enti yesre obi bia se obi ampie no meto na aba na ma okoto a number 2 to ma number 2 me size so bi say number 2 na empuntu emma akotia lawyer bedi akon owo ne pa e de ma party ommo ago e wo Dwamahama anim ommo ago e wo Dwamahama ne boano eno ase owuo mu keke na akwakotwe nyoma papa e de aba me se yenya MP ka ho ye wo DC ye wo mampani a e dembe na akotia emfa ne to mapa de infra enti yesra akotia man yensa e da nsa yem de adom Yakopon sira mo se omumpie meto aba no emfama lawyer bedia akon bedu. Okay. My mum say candidate me no MPP and this candidate no. As so pen and that NDC candidate no MPP tema also say as tuma NDC candidate no. Oh, and so dem ni say lawyer bedia akon obi meti wo emframa mu say yes ye mahye bedwomu ho no. Enye evene say enye ya kwose emra ewo masebedum masebedum de emra ne ye hye wo honom emra ne ye hye ntu so wo hwe nipa mienu na ukeli wo de a e ka lawyer ne ye say de ma no because lawyer kasem no o so de okose emra wo ho na wagye niam pa e de abakro yi mu e ji so to na utia na e ho ne de o se galamse ne ye ka ho ase no galamse nya se ye betwam o na mo galamse no oba ne papa galamse ho da e wo ye kuro we mu siesi ye ka galamse ho asema ohimi kwatia no di galamse e ba ye kurom ha sakare hu nsuo bi se obi ase nsuo bi hu se igota bi de obi efichi amramra bi da ba bi eto mampani Dwamahama ka se galamse ni ye betwam ontimi ntwam because galamse no ewo oman Ghana mu a e ma ye sika na mu no ka se obi anye ni yie fa ne kwa so
na yɛ ne pɛpɛɛpɛ na wo nso nyɛ bi na fa tɔ w'aduane na fa hwɛ wo mma eti galamsey nya deɛ ebetwam eti no yɛfɛ ne sɛ bra baako na ɔno ɔka sɛ yɛnkɔhyɛ mmara wɔ mmarahyɛbadwafo galamsey no ɔka saa mene ne ɛnyɛ adwen me abra boat mene ne ɛnyɛ adwen daabi mmara ɛna ɛhyɛ wɔ mmarahyɛbadwam hɔ no na mmom woto aba na bɛde ako a woto aba ne twɛn da wobɛnya mfasoɔ wo mma bɛnya mfasoɔ wo kunu bɛnya mfasoɔ wo mma bɛnya mfasoɔ abere wɔ ɔte fie koraa bɛnya mfasoɔ ɛfiri sɛ sɛbio ebi aberewa no koraa ne ho dodo no a ɔfa kwan no so ɛkwan yɛ totorotoro na wafam na ɔde kɔ NPP abɛdi ɔman so wɔ Akwatia kurom ha ne yɛwɔ DC wabɛdi 8 years sɛ yɛ kwan ne ayɛ yɛ kwan agyigya asɛe me nua bɛma ɛti sɛ deɛ nnipa mmienu no to ho deɛ a nea ɛbɛka ne sɛ lɔya bɛdi akobedu ɛna yɛnto aba ne ma no na ɔfa ne papa ɛmfa mbra Akwatia ne yɛ ho tɔyɛ Okay, it's within you. mepatro ɛfɛ me baada wɔkye dodoɔ no afɛ me Abraham Boat Akwatia deputy woman organizer for NDC Okay, yeah, that's it. Mummy upon Bokodia, Nyame adom na nso ɛ. Boko, Patro first say. Mede adwa kwante ma. Okay, if an hour to Akwatia Chromia Mepatro no Akwatia junction. Junction. Okay, then they about to a cost by election question. Who is say? Oh. So far, me hu ni sɛ emu da hɔ. Me hu ni sɛ emu da hɔ. Na empire me bɔ ani sɛ makoma so ade bɛbɛ mama no. Okay. Akoma so ade e de hia. Patro makoma so ade de. Wo de eno de metimi nkyerɛ wo saa. Wate ase. Ba makoma so ade de. Minim, yenti e ma me kasa. Okay. Na candidate ni mienu no. One na would ye ne to insane ni a wo susu hu sɛ we de to ma na betimi abo Akwatia man. Oh, ame no me kuro ni. Me ni wo kuro mu ha na me mani gye no. Okay, ye ne hwan ya? Asumadu. Patro. Oh, okay. Na de tin na wo gidi sɛ Asumadu na ye to ba na ma na bɛboa. Oh. Me dem hu ni sɛ no na bɛboa me. Me nko ade bɛboa me. Ba me nimu ne de. But empanifo sɛ okuro mu pete odu na ma bibeka. Nti wo kan sa no ya bedi akonfiri krom ya. Minimum mpo. Sa. Oh, nyame no minimum no. So konfiri ha nko ntimi me contest to Akwatia ha. Konfiri. Sa. Konfiri. Iti ade ba ko pen pa na e fa Asumadi ho a wogiri sɛ ɔmanfo ni nyina mo hwɛ so ntoma Asumadu. Fine. Waka ne yie. Ne e fa Asumadi ho no. Asumadi no. Ye ne na okure. Ana good boys no. Ɔno ɔmo yɛ fine. Sɛ ɔno yɛ adwuma na ɔde sika kora kɔtɔ kaa otimi gye safoa ne fun sɛ mo kɔtɔn na ɔde akɔtɔ ɔde akɔtɔn kaa na ɔde akɔpɛ property bi de ama so obi a ɔn han dan de wontimi ntɔ kaa e ma enyi na nkɔ han da etimi nso me fo sɛ no no ɛboa boys ne bi sɛ edu tem bi mu nyɛ kora mo kɔ ne hɔ ɔmo ne ɔno ɔma so na ɛnam ɛkɔba so what you say ɔno ɔmo na ɛnam kɔba Na ebi so ka sɛ yɛse ɔhen ba ne de na ne papa yɛ de ɛte ase lawyer Asumadu yi MPP ni aba mu but lawyer Bedi Akon NDC wa ba mu na means ebi ka sɛ ɛbɛyɛ fo so wi ne bɛyɛ fo da ma no abankɛse mo so hu ne sɛ oh bra see yɛ ka ne sa de Canada Japan ankontra ba so many years yɛ ka ne sa ɔsafo manfo ankontra ba so many years me fie hwebua but aha na mete eti me de ade bo na me de reference bebree e de amount ne ekoso no obi eso obi hu ne ekọ what you say ba me adwen na me ma kire no ebi eso nipa foforo bi nso adwen a ono nso be kire no nti se ka ne sa de abra anka ye nto aba ana woni me nya adwen ti bi so asama na okay ti de na be ka to de akire Akwatia man oh nya me ka to akire Akwatia man ni se ye nyina ehia peace say beto abe no ofel so ahoto ene ani gye so say ekọ fine ekọ benkum a fine ekọ ni fine ne nyina amu nyina ayo obi bet sa Asumadi no pa amma na lawyer Bedi Akon no eba ano so oyo oni pasa bye me de me madwen de me de eba akopɛ ene ti de ma me so me kasa se ne nyina e bompa se bibia nkodin emba enough basa bia anya de emma me so madwen na ebi so ka sɛ MPP tama na Ernest kumi wo ho no na adwuma sɛm ni ato na akwa adwuma sɛm ni ama mabu na wo pɛ sɛ yɛ toma MPP na no hu ni sɛ oh bla so bi ka cho sɛ adwuma sɛm nya ɔkwadefo ɛna kɔmɔde no me mitu yi me nkɔ pani bi wa oda ɛnkɔ di sika ɛnsɛ me de tɔ aduane adi na me ho kyerɛ me kora me ana me pɛ na me ho kyerɛ me fa nsuo so aton a yɛbɛtɔ sɛ me woku a na me ku adwuma sɛ ya
ɛkwan bi a mɛfa so wɔ sɛ me kunu nya aduane di no ɛwɔ sɛ ɔnya aduane di nti wontumi ntena sɛ mfa nsa nhyɛ ɔdam ne fam na nka sɛ adwuma anyɛ sɛ adwuma no still a ɛnyɛ anaa still a ɛnyɛ still a adwuma no nyɛ ɔmampanin nso baa yɛ sɛ gold yi sɛ the whole Ghana nipa baako pɛ na ɛtɔ gold Good word. yes nipa baako pɛ na ɛtɔ nti bla sɛ yɛka ne saa deɛ anka ɛbɛyɛ nsɛm pii anka no pokura hwɛ nkora anka yɛkora nkɔgyina hɔ sɛ yɛkɔsɛ la yɛato aba yɛnkɔgyina hɔ sɛ yɛsɛ la nyɛ de ato aba nti ne nyinaa ne sɛ mempaeɛ a meboa no sɛ nyame mboa na neɛ ɛbɛkɔ no ɛnkɔ asomedi ne baa fine lɔya no nso baa fine sɛndeɛ memadwene na memakyerɛ ebia na memadwene na makyerɛ na obi mpɛ ne saa nso obi nso bɛtumi aka nea ɛborɔ so sɛ ernest no wɔ hɔ no na ɔyɛ good onim sɛ woyɛ npp onim sɛ woyɛ ndc onim sɛ woyɛ cpp onim ayi bia ɔwɔ kam nipa ɛba no ho ɛtumi nso mpaeɛ a meboa ne sɛ nea ɔbɛba no ɔno nso wɔnkam nipa ɛma ne mɛka se ɔhe ba na ne papa te ase obu a ne papa te ase nso kɔm de no obu a ne papa wu nso na ne gye wate nea meka na se nti masɛm a no Okay. nyame di twa to no Okay. What's your first? adwo akora ntema It does.